Na sama eba beto no asefo ne hia me. Sa on pese ade ni ani ebe ye no asefo a. Me de me complimentary card be ma wo. Fra me na me nkyerɛ m ba bia ma kyiri wo. Na momra wo ne wo maame ene wo papa ene wo busua momra na me nye anema emfama mo enya saa. Wasefo nyina be hye kosi se apapa wo bia bodua. Yo, Yahuba. Where they mean na manya bonny. Said you a bonny cry, you cream. And he said, me nanny. Now you didn't free a class in a bread. Okay, Timini netty. Nan so, nan saying, Nino ye be a son, near my be a son. Tell me a penny, so dear, a friend, one of me be said, Bisana. To what me say, a brand now, or in the years, I didn't. What if you heavy? Well, Pacho, Mr. Onidium. The old canoe, me who assembly Gina ye. When I brand one in the year, and it I say, what fair fruit. And to me, be son and say, when on any this agu bonino. Oh, no, I say a brand and no fear. Me bay. Eja, Onidium. Only some Americans and me bay. Share the dinner danosono, or the granny. Won't you see? Mamika Semicho, me bay from school inside. Saturdays rehearsals. Sunday after church inside. Back to Bible, back to books. On Pierre when you say, you can me who did me. Aquaday de meet the theatre. I'm a chat. Me sign it. One day, me me. And you mean the Ube. See, Mamma Semicho. Yo, mean Anna, Oh, to me, fast some be me pay you. Come be paying penny once him. Oh, for Sunday school, and that's what be said them. O see there go for about. On what's over no bonny. No. Oh, what background we done. It's never friend or dear Jan. More patch, I say. Ubano ni mo hwe. Me bani ni ho hwe mesro. Kona kototo abaya. Mame, we are sure say me be ya. But no ah. No ah. Hey, Ewrade. But can some you, show me you. Anya wa na wonye mu. Come on to. Musi enye mu ba ya. Dabi. Yahuba. So ho asem a odi aba. Papa yo no ah. Eja. Wa won hwe edin da girl so. O se afre ne Yahuba. Yahuba de so obi afu bi o. Oh, no, what's on the assembly? Shame will be so good to say, Mamma, very problem. No, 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 oh, do you, Cassa? Oh, Mamma, crap. I mean, my mammy, with them, Sir Walla. Maybe if I saw about pet, Marco share his side. Then I'll be showing you, but to Emia. What dear Grandma? Oh, okay, I'm Mamma, crowd, so what kind of Bible? Yes, I'm not share me. What dear Granny? Why? Am I how why? What about Pammy? What it? That's it. Eja, so who you? Won't ya kwadana nyansa sema oka sakra wo simu na chese o pa chese mejimi sebe there be asem o kan me femfa me pacho and dey me kunatem me wonu na edi matem nya be asem na aba na me pe ni puma sepre na ma tutumi na aba mo che de me ka kire me pacho enya tembidi enya bida ye kristofo ani ye kristo sem ye de atete ye ba no onya me sumponi me da ase ba me na ro be di atema na ma me nka sem kire me ne me yire ya adwene koro akoma koro na ye de ka kire wo se akwadai bono chene kura no no nka no kranchiro na bia pressure nti one we are pressure nti obebo empanifo bi din o obeka papa no obeti obebo empanifo bi din obeti ma kalanka ase mu nyina pressure kwate what the pressure ke kensem tinsem besi ya empre wo enya bibu ye pani enyina nka ntutu nkra na ye so chineche ba bi na hu ba bi ase ni free ba mesro obi enya okesetia me pa cho fasu bi ko me das ba yeni mo hwe ya huri ense free ho me das akwada ogina wa ma me kasa kra me kasa se brada me right ha ho ora so na kwa me die no nim na kwa me die no nim ade sebe wo di yinsa ba be se me ba ade ntia ane yo ha ntia ya ntia na me pacho sorry na kwa yo tifia ha ya edi ntia na obi aba ha asem se ya jaja godo obi ya asem bia no di obi ba no ba be sorry kwa oh wo be man na kuma ba se ya me so nu a sorry kwa ye mani tu ku se me na sumdwe na me pe yes ye pe na so senia wa ya kire me no ma hu se won pa sumdwe me da ma se wate
Besi yanko. Papa, my own papa, I don't say you ban one better becano corano. Papa, Mumba would never see me, Papa, Mumba would never see Papa. Penny Orchard, or no, and you also, Ubai was you Nimu. And Now, why you would me my bear my fro? I say, Yami won, I may press it. Minyami Tiasin, I may high. Oh, dear Danny. Oh, when I'm mammy press it, dear Danny. When I'm having an enemy. Oh, dear Danny. In your man, no matter what the oh, the Bustella, dear Danny. And the mission one can I can be in jail, dear Danny. Your man can send you and the now Komfo. Now Komfo. When was you for Bessie? Wait, oh, where are they? Where they are me find child, dear Janita. Me find Janita. Me when you made you number woo. Ipani Maya, and one baby Maya. Ipani Maya, and one baby Maya. College me da isle gonwo. College me da isle gonwe. Ha! What are you doing? Hana kwada. Bra. Papa, na unye me hena obo me mranti din sei. Me bo mranti din. Mranti din no. Owura. Enya wo mranti din no na hia me. Na sama eba beto no asefo na hia me. Sa on pesa ade ni ani ebe ye no asefo a. Me de me complimentary card be ma wo. Fra me na me nkyerɛ m ba bia ma kyiri wo. Na momra wo ne wo maame ene wo papa ene wo busua momra na me nye anema emfama mo enya saa. Wasefo nyina ba hye kosi sɛ ababa wo bia bodua. Na papa wuni me wan. Me de nananom ahyɛ me sɛ menka ena meka. Ba bia me nim wo de eno de nyama sema som. Me telephone number wo so. Bibia wo so. Sa wo pesa wo tena sase we so di nkyene di dade a mo hwehwa ma kira kwan. Enya saa obi nka sɛ puduo nhye. Seshia ebedi ni dwo. Entobro na ebegu wo. Enya wo. College me da promoe. College me da kwaemu. College me da kwaemu. Ni pe himaya, mo abe himaya. College me da kwaemu. College me da kwaemu. Therefore, me chiam. Pia me jusu ebru, me jusu nyado, akonwa ho. Yo. And already, what down? Me no monsieur. Oh, there be there. Monsieur, face. And me de tenacity ni pe bia no masem. Me din no de Komfo College de digital Komfo rebranding. Ewe yebremu Komfo a me de abefo niema. Eye adwuma Komfo a me hye sneakers. Komfo a me use briefcase. Komfo a me ko evangelism. Mabodini edoso. Monante se ne sen. Nana, we Pia kasa. Me beni. Na me wo ho endra na obeka asemi twem se o hia Komfo bi. Na Komfo no se ye pese ye ho to ye nya ho to a gisi ya be hu. Na me bisa ne se eden na Komfo no ka kye na ma na ensema me be ka kye na me hu dwiri. Na se sabia ye mbra na ye be hu. Fisa asem we di anodi. Oba nokre. Asam bia ni hono mo betimi ne ahinta wo twere bia mpon. Ene asase ya amana ye de biara da. Kusi se asase wi ewura. Wo ka asam go amena mo bepie. Enti yemfa nsam mi hinta na ano. Oba
wayɛ bɔne ɛtia babawa okay and me kura me ho dream because me geniti me de me say si me bo geniti say me pa na ntesa kwa no tum awura me hia ho na nananom da ne ho di kyerɛ ɛno mo ka na hintasɛm ɛde kyerɛ me na awrahosɛm a wɔm ne sɛ ababawa no tumi edi n'akyi no ɛde ne yie ɛno nti wa bodua atom abusua ne so podua no mensem e dia to abusua ne so na menim de nana wadaroma wona onim sonsom wasem ye de ye da na yada asori kra nse da nkɔ ne papa bia wo hwɛ adanya betumi ayi a ebema yenya ye fa ho de fisasem we de so sineme so sineme empanyimfo se ba bi ade ne da no amfa ntoa efirito opanyini ntene fie ma sefiamfo sabi buru sabi anya do opanyina wotene fie ma nkodawe na nka na ebu na nka wefo ka ho bi ba bi ade ne da no ewo se ebeto esansa baba wa no waye ne bone nti monko pa baba wa ne kyem sunsun fam de metimi aye ma fam de nanso kopem sa baba wa no ebegia tom enya saa no mi wo ebedi mochi mone masefo ma brabo be yesa ye nananom bi o mu kofa ha bra abusua bi so ama abusua bi di yawo ye nananom mu kwaje niam bi ebeto abusua bi so ema enne abusua bi bre saade no amoba akofa beto abusua so awontoto so bebe nyina be di hia na nome kase beto abusua ne so kopem se ababawa no ejema chawpa no enye saa count yourself dead nana nsini aye die asebe ba ye die ye de ya ba ye ni nana obetumi aka ye ho na yetumi akopa cho enim gase we die me kwa metumi ewura monko pepa monim guase menim onyam kakra na nananom de adwura me no memma medi machi emese no nana wadawo yes ro ba bia ade ne da no mese wan fa nto afirito sami kobi kura no nananom nsom wode ame memfe ene be gia sem nanso ne nye tiri etwase wo hunu se monnum ho etwase wo hunu se mo abre enye saa ewura de nan kwa mu ba no Isumamo me yam sheme nana ye bibi fa ho ma ye me ni bibi aye biem mo so le ko Obi chere na. akwani woni mo so le nana wo de waka mate Bro. kan anu tum wa na enkoba nyina wa ye ka bibia na wo bie wa no na wo kasa enkoba nyina wa e dia na to a wo bre unyamre Ya na ko jale ko no dan su mo ha ni sa. obi anka de odensu masem so le ko ensa asem so le ko sorry nana wo de waka mate papa jimi ye be pe kwan na de be si bia no ye be ma waso oba na no ye pele dodo enu wa kra me ni be dem ko fa ni free so ye ntoba o so ye den yo ada wo dale nsuo mu kura ne den obi aka nsuo masem waduna gusa wo ye nipa be se mo hu me ba honum me de asumdwe na ba me ka bia mo ntie me na mo pam me koye se mo hu o se akwa sabesi ewiase kukura wan hwe ni ya nkum o se mo ni mo ha chu ma betna na me pa cho me de me ne hwe ka abofra ni nti amoba se mo ba be pa na cho no abofra ni sa se mo nti o de ahometie afri Jesus! Huh? No, every. and I found me wa you Maka me out. Maka me out. Ah, me nane. You wanna a month for the na to bua. so much Nana na wu akoda kwa ho ba bia wu. Oh. Ah, we free me ya. Hey.
Nka mo hwe. Me nya hwe a me ba baby biti mu nko. Eja wo de yesro. Eja yesro. Ye ho bibi mayen na. Mo de yintumi ye ho bibi mayen. Wa yesro. Me ye ho bibi. Me nya mo hwe na makoye ho bibi. Wati? Mu nko na mko so mu problem. Ha, nana kwa me. Swim. Ha. Na kwa me wa ame. Sorry ko why? Eja yesro. Eja yesro. Minti me nya wo hwe. Minti me nya wo hwe mani nye. Eja me do ne die yesro. Ye bibi fa ho wate. I can't do nothing. I can't do nothing. What? Minti me nya wo hwe. You can't. Sorry. Hey, come. Ha, no come. Eja yesro. Ha. What do you faba? What is that? Abasa bone. I don't know nana wo. Ye ka obasa mo na nwe enana. Mo nko mu fi afi mi fi ko. Hey, now. Who was any panel? Who was the time? You can't out see you. Do the best. We got it right. Senior, was such a car said, Nitri, none of the counties are going to be me. Maka corner to cartoon now. Oh, signal. Can't I myself quite be man no currency. Challenge is showing them fucking.